Akura nzebe sube to aso biye ya na so no ngia kuma sabati to aso a ene tebe wa ke ene ato ya dama wo iba so no nzebe ti ko la bim na ne lu ha tebe na ga me so na sa no a de na sa no o to bu ku ni masi de bo bo ba no u mo yo lu ha wa so no de bia bo jen Ama sumu no asebe yele to mu no soso ama le nyawo ena de bitai se na sa kwa sebe kura be di fie wi na sebe oso tui sebe to buta o do sumu yu ha ko se ko de ti ayo ta fa asa ma so ba yo so me ena de du so e ba be ti bude ba ya han dai ale yɛ wɔkyi no no yɛ wɔkyi ɔpɛ kuro dɔ ɛma na ɛnukure ɛna ɔsi sɛ ɔdi nkutu hɔ dansi sɛ ɔdi si sɛ bi umu ɛnu ase wa saa bɛ yɛ akati wɔn no wa yɛ sɛ bi ɛtɛni subi yɛ ɔda so yɛ wɔ sɛ ɔmu yi ma ɔhyɛ kosɛkosɛkosɛkosɛ ɔna ti kɔmɛ nam ti ɔkyɛw bɛdaasi pɛlɛ ha. Otufo akase ekata akase se bina na ko kudua boache dankwa asabu boache so mpa musuye na mena tonso bisabi ya de se yewra frena no pameba ewi ameba infensu nyina menu kasa nchiri yewra de bia da so free yewra frena me da me chimwa na me tunenta
Thank you.